brefo na ya fe na me beka the past life in the nema bibiri na obinim eya asore wo aswanse wo no ababa wai ehu obinim na se obinim no oni hwe oni bibibia but lady no ejira obinim achi saa wo bra oni bibia ehu bia but odi aware no ama obeto onyon enyon tu no mu no obeye great ama odi abehu be ma isu na mso abepeja ama obinim kura nim ayenim no enam ne yire Florence Sunti na ne din Peter abusiafo ene adofonom mema obibia akwaba munuaba ekyesikapa ne nso menimu edi ehia ewo Ghana wahala dwumadi yi eso abusia ensem bi ekoso Ghana fo bebre na ede sobo ebo abaye bi ewo nsem a wo bebebe kan ye binum se de oyeye ebinum se de oyeye de entwe ye kra enokra na ama asem no age ensem asese yehu ne ka yehu ne ti ehu ne kon yi ensem yi enyina eye Florence Obinim ne nsem a wo bebebe kan ye efa Canada Japan allegations obe level edit a eye ne kunu ehu na eno ebinum okase eye wodo ne kunu ti ene ma no ebebeka bi se de wo sign ne kunu eti ama ye hu no se eye ne kunu no enoma ye kato ne so no enye no kre ebinum onse we dabi o we eye ntrani bia ye bo ne wo fie enu huhu ene ma no eba ye obebeka bi because ye say eye oba woni be ma ene ebu ni ya cha entintin ka ye wa nka okunu ba ba gina wachina kwanya asem dia wonkonko gina na chi enti eye ntrani aye bo no enu nti ene ma no ebebeka ye na ensem yi wo beka ye nsusu no na ye ne kwan so se wo ka ana se na enye ne kwan so na enam se be nu so a emia enti no mato ensa ede afresh of opinion wono ensem no ebubo be nyina no watie wadi akire na wono susu wonim nia eko wo ba abaya ba beji nkonya ye ba besi nkonya ne ya kire ya dwen ede afa ho se de abaya ne ye no eye ne kwan so ano na anase na nka wo se wo ye bibi fufuro ebi abusuafo ye twan ye ho abane ye ba ye de nkomodidie no ebe hwehwe so abusiafo memamo akwaba ebiem enanso ye ne eye sofo panyin manase wa changer ena asan eji edwa na enkomo aye baba betwetwe no efa eye Florence Obinim nensema wodi betu dwa amasese Obinim nsem aye deja amadi mombreka nyina ede ne dia baba betu akwamu no ena ye baba ji adwenkyere ede afa ho because bebre na susu se abaya no ewo so wonjai aware ebinom susu wontena aware no ase na enkomo no yebedi bedromu asuko ahwede wo se abaya no woye ede efa ho opanyi mama wakwaba ede abaya dwumadi yi eso mejo so ba hema mejo yeda erade asese na nsoso wama ade fefe achiyen ayenso yeda se eti enkwam na eye Bishop Daniel Obinim nensensema ebebeto edwa Canada Japan wede ba ye efa nyoma woye nusuma se nenia ekoso wone nsore dem honom we ama eye ne yire ne ho kafo ba pa oba so no ohwese de enungwasie yi ekoya wontimi ntina sidin wo se obebeka bibi na de obebeka ye krampo no ene ko break Canada kuromu asese ensam no de ayese buburuja ama eye demon breaker wono so de ne de ababa bebom na wo hwe de abaye yi wo ba ye ne nsem obebeka ya na etwa senka wo ba eyesin ni mu ana oyo oba hima medasipi na metinchiasuma wahwefo enyina asama ya wabisa media ya asama emu edopa o emu to nyamishira wadwunu mu do asama wabisa ni asama emu to se nanka ya wo se obam anani kwan se obam Florence Obinim eye na nakuya oyo obi a oyo brefo pa kuma si kro from yenim no obrefo na anya fe na me beka the past life in nema bibiri na Obinim eya asore wo aswanse wo no ababa wai ehu Obinim na se Obinim no oni hwe oni bibibia but lady no ejira Obinim achi
saa wobra onni bibia ehu bia but odi aware no ama obeto onyum enyum tuo no mu no obeye great ama odi abehu be ma isu na mso abepeja ama obi nim kura nim ayenim no enam ne yire Florence sunti na ne din pietem eti no utum sa abrabo no mo abo no omudi firi ba bi pa na ede eba na asetena de enipa ye wo mu esore eni esan ewo ho ede manipa enti sensore ba na esan ba ene empamu do eno ensore ni esan empamu odo entiti wodom ensai wodo enye wodo hwe enti no ababa no hunu se abrante no ne nam to ono personally no oye ni bibia but eniema oye nyina ye esudi eban bi a ewa abonten ene media maware ye de mepe sense ni frechiri na aba enti bi a mamentena made ho saa enti Florence no hunu se one obi ni mabobra ene wo bedru pempensowi ene ote awade na ase enti sa kodura ni ngwase ma ye gu be ma na se ye hwe ade we ya ababawa no omude na to amane mu pa omude Florence ato amane mu pa kire se eye society no Ghana ene ni kunu ena ono ejira mfimfin se wankasa Ghana fo ebe cancel den na Ghana fo be ka se ye wukunu no no obi anya nti wo do to ba bi na wanka twanka bibi enu ohun se we sofo ohun na osofo a oka ye ka unyina as Bible say ubeja wana wona eni weja ho amako ka bom aye ho namba enti be ma ninya ka unso ba na ka nje wa wale fu bo no masa na motie obu ono ma ni kunu nya asema na yire na koka obu o ha na yire nya asema ni kunu na koka ene de ewo nkrofo bebira aware mu a sa na eye adwuma eni nti no eho no ababa no hunu se bi a ewo so oye sa ade ni bi so obam beka bi nanso no oponsenka Florence opese osewu awade nyine obahema nanka ehu nya bebiri se eka obesore mpu aba abonten se oba abeka asem we bi wobra da na ni kunu eni owura Kennedy Japan entem nti na chese nka ehu nya so obi se waja awade na wunja ya eno no ekohefa se wonfa divorce papers ko chire obi a obi nsore emre oduani ni obi meka nti Florence na da so te ho ye dan se nipa na waka sakra no wunnim no etu no ye hwe social media nsem mfa nware etu ti sansa no you know yourself una wunnim ho so we obaware fo ofie wunnim enya fe na wo beka se me na me ya warefo no me na me ye da bia hunyia na wo senka ototwene na wo twa so na embom no ba na nka Florence e ba bonten no ewo menyansa ne menim die mu na nka mesusu se obaaye no enke wo se anye bia no wode sansom oka ye ni na atu baabi na nka wode achaupa ana se kasa eye enidie kasa edema owura Kennedy Japan so say Bible no say ye fa enidie mayeja ene ye na boni bebre wo wiase ba boni bi so hono mu a nyankopon ya pa so wudi wo papa ho agora wudi ne ho fewa eye no me kese wa awurade anim Noah ne ba eye ni bi ebe ye no me edema no eti obra abewa ne ba abonti an wo kasa no o hwe owura Kennedy Japan so mo de mu so mo ahwe mu yi an grofo be hu se de tie na ohedi wa wo ona bu mi teacher ma na ko se udi papa no efofo so bi wa ko school chen ni age o chen wa bobra so e chen na utimi ka chen se me ma 1 million Ghana cedis enye kasapa eya homa so kasa ko se sika na wo kana afi na no ukuru ma be hu bi o onu Kennedy Japan wo hunu se sika ni bi no ache sika na wo bodi so wo de be che no onu bi kro de bi ache nipa bibira hunim eti ye ni sika ni nkasa efe sika nkutwa ne mpoa enye fe nti ne nsema o kan no na ma Kennedy bufu ya se nsem no gentle ne na yes because oyima de say say na ka Kennedy Japan nkasa no honorable Kennedy Japan nkasa na nka asem no wo twa so honorable nkasa na ka asem na nkasa na ya de obesoso so biem
but papa no hu say wa na wo make asem ama penifo hye akire pachewa oba ya wo de akura de obetutu jagum no say your do bi na ma ne de ye your do wo do no kunu ti na ma ne ba bontin be kasa ya na oba bia wo hu kwan so protect wa wade oba bia awade de obi ene wo ware awade opesa awade diku aje oba abonsam nti oba bia awade opesa o protect na awade ma awade na eya awade nenso no so wan hwe yi a ekuro bi beda wo ho a na once na ebisi so a wan hwe na hwe once na osi so no na wo so wo pra kuro no hwe yi a wo be pra once na no wunya no na wasan apra kuro ama muja eba eti before adibo abetu ho na mo no enka se odonti se wutumi nya wukuru ne kasa woden ma ne te wase se wo ba jaja bonte so fo bedwene eti ka woni obema ne hyedem kojo ade a ebe me na ya ha me na kume me bire so obema no do na odwene wo ho a obetu kura ba moti akasa me yiri se e ma me nkasa bi he acha se na yire no ofa social media ho sensem eba e na ode kokko react ye meka enidi ya ne de ma Florence wo ha no e wo Ghana ha no Florence obi nim wo enidi e che ni kunu obi nim ankasa I'm telling you enkrofo bebre nko obi nim asori but omo pe Florence obi nim asori but ababa ona de obeye no wasama odo bi ni epe bi ani papa na asem no e fa dodo na atatwe kwachi wona na kua so de oyi obi a onim kasa pa na kua nim kasa o ya santini akora wonim kasa etina kam respect say nyansa ni nimdia nyame di atom no na enu bi na nkode be kasa na hwehwe ba bi a ne nsem no kototo wie enti no eye odomroso e na ehuro kasa e na say o me nye se de mebu afu me nye mo obi hu se mebu afu na so wi ase no obi betumi asra kire wo esre obedi wo pa me sire mani nsu na mamuna mitirim so what you say enti no ade bi a na eni kwan se abebawa no otoko sa bia ho no se oni papa no ebe ka sansa no efa na ne yire ho efa ne mma ho no sabe ukunu oye sofo ona bu kenete japo oye member of parliament wanye sofo etu wo no wo sofo ukunu sofo na bra bo na wo se sachira papa no e ma no be di nyame echi na se ukunu no ka se onu wiesi ni na fa ma do ukunu so fa bia ye wi a ene papa no na ni kwa so ogi nyame di because abraba me bo asofo ni simi njai no onu ye bi e de na mi jai ekokodi na chi mani say kasa na wa ba be kana man krofo e ba yes as water ni kunu boni na chi sana tie yes oboburu chichi no free shati be ka chire so den chimawu a e gi ni chi so ho ena obosum a wono tira no so na chiwa de na ya na wo chire wo etina baba wa no won enim say aha na me ne be ma ite ade we na ekoso etini e ma me mra bontina so mra me kesi but oba ma yan ya de sa okay na ebinum o ka say enam suban ana ne ya wodan ne die ne se de ye abrante ne e ma wo mudi etine ye gu nanim ase e ma wo ne wo mada Kennedy de ba bontin say enoma wo ye nusuma se nyina e ba dodo na susu se de nimguase ne e ba na nimguase wo enfata okani ba enti ene abaya no wonja ya ware sa ensem a ekoso no won so woni wo mo ya adwen ana woni wo mo enye adwen sansom a ekoso die me no mo nya adwen ne no mo nya adwen chi pa chodenti nya adwen ekina ne se Bible aka me yate o se de ono onyankopon aka bom no e mo onipa entity ene urade be kire me ehu se sa ono anyame na aka bom a o san the condition bi ato wo se emu betumi ate ene o de beto wo se emu betumi ate awade ntem betumi ate na eye adwamammo na adwamammo no kura no wo se ukopie so a na opa na wafa e se oma options so ko to se wo yire anawukunu ebo adwaman na Bible no se opa sign efa wade na nkonko pie so obi kacho na ate na uhu keke na se ani timi de ja wade de enyemra onche no ma ate sem de efa nya adwuma wade ase wetumi agyae amanyame nim nyame nim se bia de ote ye no kore but emre mu no wanja wade panti wunya dim papa fa adefo ani hunu ade ansa na wo be bibia waye etina se awarija ye de mi ntunu fo se wonjai awade isan se ye kase odo ya ade amu odu se obi do obi a odo wo anije brem odo wawre wo mrem
edi se ensɔre ba wo so ɔhaw ba wo so na wo dɔfoɔ ɛdane n'ekyima wo a ɛkyɛ sɛ nipa no wamba sɛ ɔbɛdɔw eti na obi wɔ no ma Florence ade a ɔyɛ no metina si o na so na nkeni kwa sɛ ɔyɛ ya ɔbɛbi wɔ no ma bɛrima no poison wu a ɔne ne nyinaa bɛnum awu so yes ya ɔma bi bere ti sa ɔne ne bɛnum poison ewu ɔmo nyinaa bɛnum awu sɛ ɔbɛhwɛ ama na kwa agya no wɔnyɛ da bebere wɔ na sɛ wo ya wo wɔnyɛ ɔne ne bae ɛno no saa adwene no bebere ɔno mo ni bi o ɛmma bi ɛwɔ ɔdɔ no mu nkyikyɛmu bi a ɔmo afade ahyɛ ɔmo akoma mu a kyerɛ sɛ ebinom hyɛ ɔmo akɔmfo ebinom tumi hyɛ deɛ mo ndidi no wɔ su ebinom tumi kyerɛ sɛ bebere na esisie eti ɔno deɛ na nka na wadeɛ ɛna hu ne sɛ nka ɔbɔ ho ban ba na keni kwan sɛ opi abɔnte ba bɛka sɛ firi sɛ bɛrima no wo ne wɔ dɛm kan deɛ bɛka kyerɛ no wɔ dɛm opi abɔnte a deɛ bɛsi bi ato atwa but ɔdɔ moro so wɔn de yɛ saa deɛ wɔ deɛ ɛho hia sɛ nka abɛbaa no ba abɔnte ba bɛyɛ kɔ sese wanya ayɛ awie asɛm no anya asɛ awie enti ɛdɛn afutuo bɛn ɛna wɔde bɛma no dama sɛ ɔmo kasa wɔngya aware a wɔso wɔmpene sɛ aware gya yɛ ɛbɛbɛ yi na de bia wukunu da mfonyin so ye twabɔ no ye ka nsɛm ɛde kyɛ no na wakɔ akɔyɛ ɔba na wodɔ wukunu na ɛnam sɛ bia akɔ kasa no wakɔ kasa yie na ɛbɛdane asɛm foforɔ dɛn afutuo bɛn na wɔde ɛma Florence obi nim sɛ wɔnyɛ ɛwɔ na ware yi mu edumre bi na Yesu ne asuafoɔ no nam ɔka wa de bi kyerɛ ɔse ɛyɛ mo na maka me ho ɛwɔ mama ne hunu nyinaa bere mu ebesi ɛnɛ yɛbɛsɛ meka kyerɛ Florence obi nim ni sɛ ɔnhyɛ ne ho den yedi kan no ɔnhyɛ ne ho den paa ɔnhyɛ ne ho den sɛ obi aka bibia ho na ɔnfi ɛyɛ ne saa ɔnhyɛ ne ho den sɛ na wadeɛ na ɔte aseɛ no ɔbɛkɔ so agyina baabi a wɔgyina sɛ ɔbaa warefoɔ tini yi paa ɔgyina baabi a ɔgyina sɛ ɔbaa warefoɔ na mmom no ɔwɔ nkunahyɛ bi ɛne afutuo bi a wɔmfa ne kunu no na bɛrima no mmom no ɛyɛ Bishop obi nim no when jai social media nsɛm biara yɛka biara pɛ sɛ ɔbɛbɛyi ano ɛho hia kan sɛ ade we hyɛ aseɛ no ɔna bu kende Japan no ɔyɛ ne interview na sɛ brush yɛudin brush wɔ mu kɛkɛ ɛno ano no ade akyi yɛ no sɔfo yi bɛka saa yɛ edubere bi kra otutu ntasuo gu ni so woyɛ sɛ wɔkasa woti ho ayi wa yi bɔne nanso ɔsɔfo a okita Bible deɛ ma awurade ɛko ma ona bukete Japan ka asɛm no sɛ ɛyɛ nokure sɛ ɛnyɛ nokure no ɔsɔfo wo bae no na wo so wabɛka unyansa sɛm kakra na wokɔ ɛnyɛ entokwa ana fa evidence bra fa wi bra hwɛ de akɔfa aba so ho etu ka so bi fa bi entina ɔmo ka sɛ binu kura sɛ ma na ɛde ɔm pictures aba no yɛmfa ɔmo court ɔde ne court sɛ enipa na wo si wo hia evidence a wo hia no no so sɛ ne ebi ne eje etu na wo provoke no so for evidence mra na odi aba for so bi ni won ta na wade na emom no sra ni say afutuo we na me de man e ma na enye no ho say opese okum ne kra e de ma obi enije asoma pese me kan pa ya asem kese okum ne kra e de ma obi enije Florence video no hwemu a na ni nje so oba enije a na appearance kra ye okay kwa wohwe Florence aye nim no na nakua aye nim no na wohwe the way a wosi eti a ye nyina nim okrom na wohwe the video no be ye na kyerɛ sɛ ababawa no mimi mu de me hu ne sɛ eniema bi ekoso etia no ekoso etia na wona wadi sɛ sɛ wo wasundwi a ne ka so be kan ekura no ka o ma abote meka etimi sere no onsiesie ne fie woyi bɛma na bra bo bi a wo bo aye nye bi on ne ntena ni nkomo ne nkasa otu ne futu na wontie wo bo adwamangu ne so na wontie na sɛ de obeya no bɛyɛ de a ɛne na awiase no obi nsini twiro do mfa matoa ono de okoye no so no ene hu na ma ne bɔ eyi etin de ono na mu no so wo hwe no hu sɛ bɛboa na mmoa no na adwaman webrebe nyina wo mu di a obetena ho a ene na yɛ ono a so won tena ho so de a na obetumi agyae a ɛno no ɛyɛ onyankopɔn asɛm na mo me de me hyɛ sɛ nka won tena ase na ɔmmɔ da wade ho ɛban sɛ ne bia so pɛde a ɔnta na wade ho na so ɔmpɛ so de a na ɔmfa kwan papa so entimo emfa enjai awade ɛno no ɛne ade a no wɔ ɛde ka kyerɛ yɛ nuaba afɔ ne so bi ni
Yo, abusuafo moti yo. Sofu mana say the ono dey so otija ho na ehye no de ono obetena ho ama na hye no because say dey work kan dey sa na work a kire. Enti Florence teenager no ho na ehye no sa dey o hye ene no ono a wo hu say okonya me wa osinyame sofu bi de tu mefo e na chese me so metena ho. We ene eye na futu a ode ema Florence obi ni say o hye say Uni mama gazi oni ma. Ye tie ni say enye se bia ababaawa no me fo na so se me na to me ametena ase amana to me da bi don say ebi ase na sam kan ye de sekan bi na ka eye nifanu ani mu twa na ekire so atwa e don say me kire ne say ye ka wori godi asenka ye dwaman bible mu no but so no ahwe dwaman so say bi na ri pictures ebe so no ahwe ho ba say ebi ni aba na go hwe odo na owodi manipa na e wo say ne so odo ne dia koso tu ni fo ya say adwaman no mu kura no bible so chi na a choice it is a order so do ne dia na wo say be dey futu no e man say dey be ya obetena na dey say abusuafo ade na atene akoba bi foforo abusuase mo amote eye na dwenche na futu awode ema Florence obinim eti ba bibia wo no mon share for mo busuafo mon subscribe too much GH umia subscription no so na we mia bella beba beda channel so say dey be enya upload video bia wo betimi enya notification wo phone so na wa share dem mo busuafo all the social media platform say your Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, Twitter bebia na wo bia entumi ema na entre enkoma wiase fa na nyina na abaya no no so no nensa entumi enka ebi aha ene di dwumadie no ebesi midin ene akua sikapa makramu